some penny pie, any pana penny one say. Penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh, no, you're not one. Yeah, and some penny pa, penny pana penny wants them, baby, oh, no, you're not one. Yeah, some penny wants them, and I see Krum baby, a foul position. The two Macam baby, la samba bada, yeah, baby, oh. Kwaku mosi. Yeah, me find the machine kwaku. I know kwaku. Me ma ofi kwaku. Kwaku mosi. Yeah. Yeah, kwaku. Kwa kafuta ibu ate kwaku. Tufuno atia kwa tiade. Tufuno wafadi abadi kwaku. Hey. Mimi ya ile kwaku. Yo madwana machi. Yeah. Amatana ndio kwaku. Bosi. Yeah, meu. Kwaku. Yeah. Na kwaku. Ana oi. Uko na baya. Yeah, mtasi kwaku. Kwaku na oi. Baya basi kwaku. Yesu sa hwede woni ai. Baya dai. Baya dai, o metime kamano tu kwaku. Metime kamano tu mosi. Isa ko na me reko. Mami, yetieni. Ni hoye. Na dinsuni ndio kache ni se. Afina okote ahan edi abeka no. Ni se mdika bebo amanie. Se diesi no. Okote ana se afina okote. Okote abeka no. No okote mfa meka no ma hu no. Se me bebo amanie. Na go ze ucheyu na go okote do ne beka no. Oze kwa uzuru, oze kwa pejaro na kwa mama die. Wende za kwa ndio kwa tio. Entesa mama. Kwa ndio kwa tio. Jamaica ne se bepim sabre ya. Kwa kuda so tiase ya hwe enye no no de. Migidi yese. Dusini no de do no kanu no beto no. Ne December bo amane se ya ba. Enti ena no ba. Ya chechera se menyasa. Mene ukase mifi ya me kwa kotena wako pim se odi beka no no beto why kwani tufuate ndo kwa wati kopo utie mtu wako na afu no so ntia se ya neba kwa kufa mafuti ya nkawawe nkabeba nkasuwe nkabesu nkatitiwe nkabekom yetumufa ya mumfa lanti ya mamba mama bende mutumufa mumfa Asante kwa kwaku eto muda zawati ya kwati ade. Kwaku eto muda tia kwaku. Ah. Bano wante wasa moya. Utu bafu no wanfa. Tatiti oduko. Utu kwaku funo baya kene chowe jana me. Ko bane se ofilifia kambiya obeti. Ese futu ansa kawa. Ese futu So who would the ash? Who would the ash? Yes. Honey, if one. Why? And when you ready? Mamma, Anama. Nana, I am. My brother. Hey, Abrewa. Oh, Nana. Now we are there. Abrewa, where? No, madam. Dear, blemo. Hey,
Abrewa. Nana no mushira wate. Nana no mushira. Nana no mu akwatentere maye. Ani fraye de empare. Ai. Ebi tawo so ye menye de. Fafa. Wo mo da so wo hia nyansa da. Waya. Anoma ni. Enya wo ba no ma. Se wa boda mo se dia yo adi ani na be yo wate. Wate. Adi nyawo. Tunsuo ni wuna ni mo wai. Adi nyawo. Adi anya. Wo wonsa. Aduane ya de abe ya anyo. Aduane na wai. Waya. Esimanim. Waya. Abrewa. Me. Ki na wo kan kani esimanim dua na se sipono so. Esipono so. Ma to vo da vo. Baby am dis one si. Na wo fi anoma na wajina wo peli nya na ne si. Ya won so ni. Adi ani na be yo wo wate. Wasasa ase. Adi Ja ka se na di. Wutiri so no apampa so. Adi. Wonidi. Adi. Buru we di. Na be hu aduane koro. Wonni. Ja ye. Anoma Nyankopon hira. Abrewa. Nana no nyo kese maye wa. Abrewa. Se manu akofum. Anoma kwakasa anoma. O kasa. Na me do mu hia me. No ju ahme. Abrewa. Ene me anoma. Wo di no me hu a pata wo. Me ko. Waso kokra. Nam da so. Abrewa. Ona me nda so. Za. Wo ba ifo penam. Abrewa. Me. Ni bi se wasem. Na za ye se kwaku musi. Obi de wudura gu nanum. Mate wasa. Ai mate wasem. Na so mama asem wo ko tin we. Ya asam te. Jatin da. Na mo me ka sei ko mo si da ai dressing hu. Ai ka se. Ani enyo obi ana na hema na. Na hema na be ye. Wono de ye won de fata no obetimi. Ono. Yo timi ye ne bi no no. Mama na mo ye de na wo se na hema na di. Ye ni mo no. Na duasi wa ye bisan. Ye ni mo no. Na me de mo kan. Mo hema Ya tu e mo hema. Ye de onti ni ye so. Ye Ye nim na bia na ye so kan ya ni manaju. Dabi. Pre. Isu banta wonu ana aye. Ye kwa ku mo si woni ehuna mani. Wom. Onwe wo so mpre. Ma ne ba ne nware. Kwa ku mo si. Nti hu ne ma na wa ye no. Wo de munidi. Oso odon ko ni. De me ko. Yo anoma Abrewa. Nana no mo no nko. Me hwe mo didi na. Ya da kwa aye ye ba. Ya we de kwa. Wanya de ana. Nana no mo do ntimi ti se ya no. Ndi kakra. Ma ni bi ko. Adi ani na be ye wo paduane adi. Mate. Anga di onu ama ye nkenye ye. Wo yanko. Nno anu afiri fie na odi Onu aba. aso anu odi abra ye. Wo be pe bi adi. Wo siri so. Wanim sa sibire. Ya ma. Ana kanu ma akra de ma bi di anke ya boa. Mo wen ke ya no ma na. Ya ma bi ni. Wo yade. Ko ese ni power. Wanya anama. Wanya. Ayi so bi sunsun de aduane nsi oburu a. Na nam no we ya ya. Iburu wa ni bere na mo. Wa we nam wa ni gusu wa we nam na da mani na efranti ma no nso enya na ma eme. Buru a. Aduane ayi so obi sunsun mi na ye. Wanya. Ya mo ba he ma so obi o de do go aduane ma me ye bi. De wa ye kwatu o si. Be ye bia. Wo be ye bia die ni nya. Na no mo nyo ma ma ye. O nya be. O ma o de wudru gu ma ye wu a. Na de be ja no. Nsu o dwan na ma. Why no. Anoma. Adie ni na be ya wo. Ye ba de me poma yi we. Kwate. Na no me poma yi we. Wo be di. Me bua. Ka me di jam no. I am ready. So mama. I am ready. This is the cocoa. What you mean feeling? When now we am. Ana wa fili yemo ade. Daddy. Nene ye mu ne ma na go. We ya wudrum kwa na wa fili na asa na. Ye mu ja wa fi go. Yeah. Ko dia. Nada não teja. Nada não teja suja susa. Denesi. Ai ma.
Minya Kokumosi. E wudro egu na nimu a. Na no ma mfa kwemu a. Enko wo. Adie. E wudro. Hey. I want to be my son and my son. Bisa. Tachima. No kase wo japoko. Musine no ha wo hwe no. Na me fi ho a me be na se me kohwe ne ma ba ko mienu bi na masaba. Ene kwa musume ko why? Oso ko. Ene ko. Why? Hey, Kokumosi. Tachima udi bisa. Udi bisa pa. Na bibi. Me kono se de bia me ye no. Kono a. Me hunu kwansima kwaku na ebufa so. Me sadda ne yem tese owu ani na msa de na ye wo ti me nkasa. Me ye ne kakaka na me de ko dunsi ne ho. Kwaku na no twa fita. Na mimi nim die mu no. Me gidi ye se ewudro na obidi ma Kokumosi. Se nipa kono di gu nsuom so di gu aduane mu ndi menim. Ewudro adentina obi betwa ahye na o yanchi wo fom na no twa ehuro enye ewudro a Tachima wati bi mpani nsem da wati bi da Kwakudia adie we ya de me maame na yi obahema Minu mienu nyina ni pefese Kokumosi kure otimi onfum obiada onkasenti obiada enti edien ena beba ma obidi ewudro egu aduani ma na sensuo mama so wono minu mienu nyina ni tua otan a me maame wo ma Kokumosi Tachima we de mesre ya na sasem bi base no ya na yempentem imuatensa Kwakudia jai Minu mienu na nimse no kura asem na meka twene no ene mu da ho ne ebo nchemu no kura na me no ka no minu mienu nyina ni tua se oba ahema tan otan Kokumosi okura mu ebi nsida sadi ne mu se de adwene anase de ni kire ho sa no a me gidi ye se ye ntem dodo ebi a me kase nipa property o ya de ne wo ho na afunya de ni akokyere baabi foforo enti mesrew wa wonim se me nanan madum mani kakra mesu mefa kwan so a mefa so mehwehwem nanan madi nkomo ne ehu ni property a o ye sa de no na sisi ade mesrew me yamfa yen santenti obi bia so ne ankoya ade enu ye ho akyere mesrew me de ka me nkono kure na meka ka me nkono no kure no e na meka no mesrew ko akoma to yem ekwan bia mefa so a ibe hu no pumase be ne ehu ni property a odi se ewu mefa so si ana nanu madaroma menu Kokumosi dunsi ni agene ko de adu de enko wewu anko wewu oda so tiasi nko ade me ne se ne obeto no amana sa be kan yense bi nti ko akoma to yem mesre ewudu ti nipa be pa ene pese yi Kokumosi efi wiase eno na yennim no me pene pumase be ne ehu nipa kopoti tifani nyina ama me ne ja ama me so wati Kwakudia waka amate da no ase wiase so de penfo so otan ne adu okre ti be de ense men mesre kwan na mom ye me kan ye no mate da no ase kwanda no ko Kokumosi epiem afedi ewuduro iti nipa beb ade de me maame ya le bidi se adwuma we ene obi bia ifa show bia se me maame Mame, obi de ewuduro egu Kokumosi adwani pese mu se wonsani mu ana na dai ana ni fifire to sa Mame asem di ka kan no se wote eti just Kokumosi hu fifire nko ani Mame me se obi de ewuduro egu Kokumosi adwani me pese wo mi hu se wonsani mu ana Afriye
Mpacho chongo kakra ma me wai. Gina ho enko ba bia. Na sa wade na ba so yi. Mani abre pa na menam. Me se pese me hu se won sani mu ana. Da bi o. Se wa. Aha, se wo bi di awudura kogu kwaku mo si aduane mu a. Ati wanya kukudura si mu pampa be bisa me no. Adan. Minim ne otimi ye. Ene ne obetimi aye. Enu ti na me ba wo ho. Ne betimi ye ne den. Kira me ye. Ene na betimi ye. Na se wade na ba so no. Ah? Sawa. Mame. Me na me kasa sa. Mame asema mbisa na sese oyi ma no. Na sawa e. Dabi o, enti senye se me banew. Na se obi dia awudura kogu kwaku mo si aduane mu a, obetimi aba ha bebisa me asema obisa me. Dabi na se kwaku mo si no, me tan na kura se de anya. Na ti betimi dia awudura kogu na aduane. Asem na wa aboso. Asem na wa nkasa wa aboso no. Esa se minim ne obetimi aye. Dabi o na se wugina we wu awu ni se kwaku mo si de oye metamfo. Eno dia me fa sie. Wu wugina ho no wuni. Enti tan o tan na ma de awudura kogu na aduane mu ana. Me tan no a no nkire se me de awudura kogu na aduane mu. Wate? Sawa. Se me tan kwaku mo si a, eno nkire se me de awuduro, e kwa kogu na aduane mu. Wate anti wo be gina wati, wo no ma me kasa te se ne, wonya woti pa wiane ne kasa. Anya bia se onum se me yohema okro yi mu. Eti sanya me ba ne wo betimi abekasa me sa. Asa wa mi bisa wo. Se wa hwe bibi ye na bibi ya ye wo. Kwaku mo si no, de wode agya wo no sa wa. Hwe wuti ye. Waka mate. Mi amem hwehwemu. Na sama me ye me hwehwemu na sa wonsa hyase na wonnimu bia. Krom ha de besi. Akem. Ubetumi ade so ana abegoro me. Hedi o chire. Wo akasa mu kura nkonwa na amakwan. Ka wo mu na mepe wayi wafi o. Wo. So bedi kwaku mo si wayi achi. Ekani wo mo mu pa na ka mepe. Na me yeye nkonwa no so ama me kwan. Wo be gira ha kwaku mo si hu fifire. A wo ti fifire sei. Abawa. Kwaku mo si wo be wo se wo bia kwaku mo si wo na nipa wu. Kwaku mo si wu a nipa wu. Wo be wo asenye wo bia mo asenye wo bia. Tidenti pa no bia kwaku si. Ni ma de kwa ne pa no waje afri kwaku ho. Ei. Se kwaku soso na no so nti. Oso ne nti woni me se wa kantan wi ase nso a minim. Ti wo yi kwaku afri wo no nko atena wi ase. Timidi awudro egu nuanu oku mra woni da ho animu no so no oku ese hu niema pa efiri kwaku ni padua mu agu fam a kwaku abre no anso obema wa kukudro no de tewe nesa ngani pie firi ni mu kranka wo se sabi ko wato na nanu wonse Ini peti mu kesumo. Timidi awudro. Egu nuanu. Se free ase. no kwantana. Ei, mame. Ade we die. Me mame nimbu. Da bi nkasa. O wa me de ade. Da vo agene nkokoko. Mame minu mienu nyina ni. Wotan me mame tai kwaku musi okrodui. Watano kro ye batan. Ana so no wawo bi, wawo. Ana me so ma wo kwaku. Ndi de kra na be ha batan ya ndi oba kunu yonko eba. Ho de mvo agene nko na nanom be kire. Bai. Ananom ena be boy. Ho de mvo agene nko. Ei, tini pako ye kwaku mo sisi. To betimi ni na sa tena krodo em so hu se kwaku amfiri mu a. Oba ka ba de nche kra. So ni so obi ahu no. Nti oba sa ka ba de nche. No ni na sa ba di ago. Obi ahu no. Danso na nanom ahu no. Na nanom mo ne ho ban. No wonko so mo sa abrabo na. On sa mo ne ho ban no. Na pa be daddy. O so ka na nanom ma ne to na ma ye. Debi omomo ne ho ban.
Sema me usi obetimi ehu kwakwa sa aka aben no. Enu ti no moma no ban. Ah mbo na ho ba batra se ache obedi ewu ache. Hey na go. Me ban so me mama nana hima awai. Nana hima awai. Chiro nana hima. Hey. Nana hima awai. Nana hima. Ababa. Pacho bi abawachi. Nana hima pacho ma honya ha ma me mesrew. Nana hima me. Hey. Monko chiro. Maka chiro mo so mu so obo aba hapa monko. Mama me azasa me ka chiro mo. Nana. Hey. Itu ba yana me ma wani gu ana wo kasa. Nana hima mesrew. Nana hima gudi zika kokko ni na me ba. Nana hima mesrew. Fo ma me na me nko. Hey, wonya nto boase. Ah? Ade na woni nto boase sa? Hima nto boase. Mosi ana wo gugoi duzini ni wa eze wo sa ne yare. Nana hima mesrew. Fo ma me na me nko. Me se me firi gro ma ko nana mesrew. Hey. Na dabi o. Kwaku mosi no wakunu. Na namu ko pe de wo duzini fie. Na se kwaku mosi no wakunu. Ah? Nana hima ukata me fa de ni gugu media guma wie nana hima ma me free anko. Sa. Eti chesi wanku kwaku mosi. Ena wa betina ga se woji sika kokko. Ye nana no medamu ase. Enti kami disika kokko yi ma woda no obetina eya. Na chese sa. Hey. Wanku no. Nana hima. Hey. Nana hima de me Friako. Nana hima de ma me kitwe. Mi nana hima pone wo kitwe bi ma me. Wo de kitwe bi abetimi de ja me kwan mi pani na kiti bi abetimi de ja me kwan na me nko. Hima me srawo. Mini hwede ma. Mini bibia me de ma. Wanku kwaku mosia. Mini bibia de ma. Friako. Na hima on fa ma me. Free hako. Oh mame. Me se free hako. Me da se. Ah. Na afrawe me da se na o kan no. Ase ne sei. Kokudi oni tu ase. Ani ku Saudi e. Idi ago nyene. Nti me hono baby ya me hono e ono ne bedi sa adwuma no nyu de aje free me ho eni e da che hima me chia wo onye so ni sori o nemre masole kusa de ntin nsɛm a ɛkɔ so wɔ kurom ha ɛfa kwaku mosi ntu pa kyesa wonte nsɛm na ɛkɔ so obi di awudu akɔ godwane mama kwaku mosi adiewu na nanom amfa kwamu anko owu no pa kyesa wonte ei Asempenipa onipa na pane wasem wiasi mu asem mpenipa onipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawani memu adasi kumu bebrebe de aseme badabi asem wanse da no di wa danse e hweye le okoni nkoda ramon sansan mesumanu awiakete wiasi mu asem mpenipa onipa na pane wasem Asamo pani pani pana pani wasam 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 dio begwo no ye no ana obetwa asabe wantida odi wan dance enko ho ati wana me fiba dati krumo bebrebe enfa unko sihye won kon sa bebrebe asame badabi ofifu frania